mu ekono ubehu anwumere se bia just afra se enitwa mu a na behu fof mi no just afra se asem o asem pa o na omo di on birthday 4th May nyina mechia wo mu mechia wo mu kwa soronko so kora producers ya na di omo di dwuma ewo dwuma die we so kwanta bisa Isaac yanyina kwanta so antwa mani so hwa na dabia yegyina na yepe wo manfo kwakwose ya bua Fletcher omo wo production room omo kajagum anya asem ketwa enne dwada die hwehwemu Sompa Asem Mpe Nipa kwoto Prophet Joseph Mensa obeba dwumadi so enu ntino obi biada wonte ne ho ase medical ka cho sa asumdua bua no ne yepese enom na sembi kire wo so no ye behwehwe mama asisi ya instant na ye hu de ekọ na asem bia de beto ya pro so bo adua moa no yeguso a ye ho nyoma enche resource no beba se ama ye hu de wo fa memene da nyame sika no eno so akwa ya asem bufuro Sompa Asem Mpe Nipa no a kofro bofum pa bema asuketu am yi pabre na ase Aboagye fosuo 19 fosuo me na me tie adwam na me Sompa Asem Mpe Nipa ekoboshe azaze so na wukọ MC house so a obeda ponsan bo adwuma papa oni osika ene wo mo na ebo adwuma wo danim enya asem ketu akra ye fanchi akese nkoma systematic press nyame enkosa ne yade emayen Sompa FM na adwene papa eno so ehia se Nyankopon ede ne nsaka no systematic press babia wo bia no ye fanchi akese enso enko ma de shi sank bibia bokọ de awrade ya de ya hunu han foforo ya kase aseda enka ne din na afi yentime nkomfa nkoyanim babi adofo wo mutie nyina yesere awrade Nyankopon hira ede ma woni pa bia ya yesima wodam de ba ne se ndia na ayempa ebonko a yes na mepa ene ye fofu yi ache 2 days na mne Europe so otumfo se etunyam kase na yedi yawoda ye bia ya mesere ne se wontu kwan na me metuma ye akire wo ha ekata me de ne so wala fiire mne ne kan so wonko afiire oyede ya me de ne be mo akakrabat na me ya adoma Wednesday ye be ya on the 6 na ese ma woda pa chese dawe no etimi mfie so ama eni nyame de ma ya ne yakon akoyanim na we esimi krada sa na intense che next 10 years na be se hia biem ndia ya honhom se monko a na okra no so anya ne gia de ama ne ho ntino nyame nhiro obi oye mebon na mo amone mo fa dida kro no so da ne dura ye nyina ya de ahye ho de ne ahye kokuom kakra ne aboye urade mpaye na niam atima kọ from the amaye nyame aye adoma yi awe mu ko asi ekrada ne de ye yon ba bi o hye bia ye be so ne nsa ne yanso yatimi akon e de akoye ne go so ma hima na afia se wa woni ageman emso mtie adwumadie ne ba nyame shano no gano no ye kase na afi so ni asa agro na afi so me ma me Anita hotel Dr. Genesis Aboagye prophetess me tiano ko aso nko so kura ya dofu etie nyina nyame oyishom no nyom kase ya transit ya wofutu sem na ne ye so de beba na afi atima ka bi atoso nti wa na ye hwe wonim ko ne emra bi ma me fa chia kase enkoma Frankie Taylor kwaku birthday no Frankie Taylor wa hanwumre ya obeka cho se we na birthday na de si dana ye wo no ano okay na Frankie Taylor nti se birthday bi be kwaku si ni birthday no no on fa ho Osei Yaw Oforisuo wow na de dana ye wo no ano de si bia na ye birthday ano aye fa chia kase enkoma Frankie Taylor kwaku bibia bokọ de no ya nya bokọ kra be ene dwo so na dwo enyo sa di na zo mo sesa no dwo da nyo sa na no amakotwa atwa memene na betwa ye bi ase ku fia da no basa no na ya wo kwa ye ase o ma ketifo ne nyonkrofo mo ye o se no enye wo ya no pa de amaye de nje ne mba amaye de nja mbe ye o se sa no mo onyo obi so na de agi udi no wo bema ana wo bema makaza me oba de sa ne agi usika ade asase mkweli 15 po 1 million titisukano wie me bufu sa mo kwa kuna se wo twe na se enye wakoma mu se no na wo twe na yiba ne nipa hu a se ade
maybe say katacho ko twi bi ma nipa one ne ko wankasa no da no ya no ma ha dwen hwe da ho no ma amu oden no da na ohia nsore let say ufran to mapa e so nhia wase anokwasem da obebo Richard no na no ase ani muta na afiwaso na afiwa ferry ada obedress pa no sai say oba jawo na no oba ne to na tale na o sha na opewa sempa no so oba ne jawo sa tare no pese wo sha na nka oba na be hu mfa ne ho so sha wo hu ne da kwakuno ba o kaso agya na ohu kura mfa ne ho sansa na oba be ja na na tia baabi oba nya akwa o okay oba kase wagya be ma mu nsam no dɔso wa no ntimi ne menna osu obekume no akeka ne sa no de atem Sompa FM amwa pa na ne baba so ko ware a oba ma so obekuna wo mbe gina wo se kwa wale no da bi ntima omo yi pa no no ntimi ne menna oni me ho time oni me ni nkombo na cheso ba kaso o de na nurse baby ni na nurse baby bebre o baby a waso o baby a waso oba nya be makwa se ne hu wo mo ne pe wo mo it is enya ye na esa nka edai enya ma ye ne pam wo mo but we die nti oba kase wagya be ma ye ka kofa follow ba na so wo sister want ya sia jai se papa no o maka oba ne so want ya sia o maka papa ebu nkoto yo o infantini o uncle munya ma wonko yimini na da be 100 times so mpina onya manko mususu ye ja wo kopa chawo nti ya oba kase wagya wa ya na edu mebi ho a na asi be so oba kika sanse mo ya oba kwa wade ne so so ntimi ne nda ya wabu dai wabu se be ya yu hwe mo jo wagu ani masekura nti ye be kanza wale so sa de we nkan wa e de ani je na eko nti de ya da bi obekume da bi obekume osu obekume no waka che papa nti mo hwe mama wakokume no di so afam nti ya mu oya mema mo de hwe eden ya eden se kwaku de safata ya na mema tue no na oba meja kwan na opekwan mo atwa udi wa hwim oba gina kwan na otwa kwan mo je na twe no wagina mami monko adibu ka chirifo no emu oya kwaku nyakopo okura kan yo o se wabusa busu de amede amount hwe ya onye ize oba bia ibusuefo na unze hwe oba na ni ko wura dem oba pa waskoto na che na unya no otwoma na de na ekwa jaja ka unko na ngwa dufie eno za na petrol ko short jaja ya wo pese odu nte wa hwe na ate wa be o mra sama de sa nwoma we do ya de o wo de oda baby scott na feeding bottle tuya wa no bi dade make sa nwoma we die wate se me na me ma wa mbaza no bisa gwagu hwe unya oba fofura oba wa pena chepa wa bo no nka na fe na dan wo de ama se ne de hani me ni obekofie we ne de kwa ma besa ne de ma besa jaja ya ne de me ba ho jaja esa ne so ka se dikana ne de me ba eno na wo dem na te se e yo se ya u ba ko bie pa bo so ofa da bu okra na ofa ba cho ma me paste ya de mo ya nti ma de nya me bo ho ti ya o mo nto o mo bo okay nya be ma ne so so obehwew e wo kwan bi so a dume bi a we ho be bia na wo ansa na ne wo ba be ma de be so mu a ene wadu se ne wo ya man to o mo bo ase na mena no enko se ya o bedu me bi na bebi akoye na mo Sompa FM ma jo pa ko be wo ni mo bo den de wunya okay omra samwa na motene kan basa a chirechiri se dia bo den de wunya ko be wunya ko be wo se school ko abo den ayema wo te ho na wo so wo ko ese wa ko na wa ba me ma ma ja konwa da bi wo ma da konwa na nsa mi me remote so TV o da bi ti ko be wo obi abaje sitting there o de busa kokko sechi ko ba wazo ati ase okay futu semo e debra wa na ya dwoada tie asa abo akwakuru kon wodofo empempi no ewiase emu asetena eni abrabo no se we ya mwa adwene se ubetwi wani na untie afutuo entie atenatene a duru ba bia mpanifo beka atwo se ubekwa ante ade na obi ani bo awapa afutuo eni atenatene wo wiase mu dabi se wo ya akoda se wo ye pani
Enunti enaye momanfo bi ate ase se afutuo yenyi mfiri panin ko aho akoda bi betumi aka asem bi na atɔ wakoma so pa ofa de bobra empempi no etumi eyeye orofo na futu semo ye de ebra wo no se unya no sada o na futu sem kan se me de abapen na se afutuo ne behia saa no na asem bi ekoba na obi wo ho ana waka se yensi so bie na eye ne de yie pa orofo unya no sada wo wiase asetrem o de ne woni da so ekura wo no wajapade bi ekura wo no orofo ene ye pase aka kire o se unya no sada na entoa so da sa emfama orofo se unya no sada dia na wama wani aba wo ho so na empempi no wabɔ ho so kakra se ade bi ekura wo no wobɛhwɛ se mfaso bɛba so na daakye ankwama bi no watumi adidi ho na media futu sem eba mihia papa bi wa asante mampon na mewura hoyie pa senti ameka sa no se papa na mihia no no wo ye defo na waye Ghana adwuma bi pen dwuma kase bi epen na tamu amemi hu no na me nkoda abrem ekakra na papa no ma nyina so edi yie pa na enese de mesi hu papa no tiefo mfa nche mekwa bi so yenka se kuyayo enye se ukọ America ene amanya kese na wona wo sika kese Sompa FM Yaw farmers na mi hu sa papa ya America na asem na ni kotokuro ehye ne motoa mu na boto bi so etase ka no ho motoa mu ho na se de mesi hwe papa no na me de kwa compare enkane no na kwan na ne mafaso eba suku ye de kai ene besi wo mo na papa no ba na homegiem enwoma begie gusa no bibusa me ho se de be na si na de be na aba empempi no ye nua no mo ya aba adwuma no muntie futu sem wo enne se wo ya aba adwuma na ye ma odibre wo ya pani na se ye de wo ko transfer ye de wo firi mikro mo mampon na ye de wo bese ko bekwai ye de wo firi bekwai na ye de ko tamale ye de wo firi tamale no akọ nkran enkan wo ko keposo ne namsa se wo anhwe yie na wo ma wani anna ho na se wo ba homegye mu a wo anhwe ya ba besu abusua fi amia kaseti ya wo esan se wadwuma wo ye ne nyina wo bibia aban na eto unkonwa wo frigi nyina bekọ ne dan na si ho ene wo kwa de anya ne watwero se mpewe ni asesa no ne ade amawo na ene me kan kire wo dede bi enne se saa yo no ebam na eye wo depa no a wanhwe yie wa homegye pension no fa kwa wo betena no wanhwe yie betumi asuogu wa ho so enu tino se ye yesi kasemu na ya aban adan ya wode emema ye no se yesi kasem ye ne akoyenkurom akobọ sisi bi se empo anye ye kurom aga na otumi tena baabia no ewo se wo si dan na daachi ankwama bi no emfi aduesia no otumi anya baabi papa aduti ato tiene ma mi hu papa no na me de afutu sem wetu makoma so se unya no saada ntratra ban dem unya no saada ema ban ton san wo frigim ema wa ponche nka ho weekends bia no a orofo hweniye na bere betumi asesa ne ho abribia eno ti na mesi unya no saada ma me papa wo sika ekura wo no nyomtuni bi na kan wo se nyoda da ye mfa nyenkwan eno ti de ekura wo ne ye wadwene se obefa wo ho adwene na wo so atumi de sika no aye bibi na daachi bi emfaso abaso edi amawo orofo wunya ne saada o bra wunya no saada o se wunya no saada de agya trimude no na ma maame emfa wonko suku ni bi se wunya no saada gya trimude ne nkwase asem no
na ma wo maame mfa nkosua adwuma na daakye ankwa ama bi no mama enda so entena ho da bia wo saa na dada so entena ho da bia owuo etete baabi etwe wo ebinom adi tirimu da saa menne agye agu ama won se eduru baabi na kwafa Ashtown na wo hwɛ sɛ de kokefo yi gyinagyina wo anokwasɛm sɛ ya na awreho na ya na asifim yi pa orofo tirimu da ne nkɔfɔm wate na bibi papa wo maame ene wo papa pɛso de wo yo na daakye bi no wanyɛ mɔbɔ no wɔn so atumi akae na mpanifo kan wasɛm bi sɛ ɛwɔ sɛ wɔbaatan wɔpɛ ne basibrɛ esan sɛ ɔbaatan bi ani social security ankasa ne mba sɛ wopɛ ɔma sibrɛ a daakye bi wɔ ɔbaatan no kora onyɛ mɔbɔ da bia da ɔrɔfo sɛ yɛnya no saa daade a ne yɛ pɛ yɛ ma sibrɛ de a woyɛ ɔbaatan amwani nkɔ ɔma ho yie pa na nyame atumi aboa Sompa FM. obi wɔ hɔ a wɔno deɛ da bia taking ɛne akumase mountain so no ɔno no wɔnyɛ adwuma bia na nso opie kɔba a onya sika atu ne botom adentia ɔrɔfo ebi wɔ hɔ a ne namfofoɔ bi na ɔkɔkyinkyiri wɔn mo so na wɔn ma ne sika kama na nabrabɔ no so ayɛ fɛ ama no ne nkwanse mu ɔrɔfo ɛnɛ wɔde ma wo wɔkyena wo kɔ akɔgye ka hunu sɛ ebeduru baabi no na wadanfo na woda no so na wono so waware no wawo ɔrɔfo wonya ne saa daa o ɛno ti pɛ bibi yɔ ɛde bɛ na wo pa yɔ wadanfo na wakoma da ne so no a wɔboa wo da bia no ma ne hunu sɛ adwuma wei ɛna apɛ so ɔyɛ na ne wɔtam sika kɛseɛ ma wo a na wo so watumi anya bi ɛde atwa wɔnum anakre wa da bi ɔrɔfo ɛno ti mpanifo tumi ka wɔn nsɛm bi sɛ obi kyerɛ obi ɛkwan yɛ fa so yi mpataa ɛnkɛbɛboa no dan sɛ da bia bɛkɔ ne mpataa no wakɔ akɔyi bi no asesa adi kofie ma ne ntɔ draa ɛmfa ma wo ankasa fa to nsuo nim na de obeyi bia enso atimi ayɛ odia orofo wunya no saada o ɛno nti de kura wo bia na nanwumre ma asɛm a meka kyerɛ nyinaa ne sɛ hwede yie na betumi aboa wo akwa bi so na fa akwa makoma wo pa ɛne sɛ wunya sika fa akwa wo do ti ɛbɛto wo mpanim fie so fa akwa wo free pension ahomegye mu a wo do ti bɛto no ya ma na nye wasemia sɛ papa na anya no saada ama na ntena aban edem saa ama aban ammo no hoka na ebire bi soen na oba fie na nwoma agye agudi a orofo ka hunu sɛ si sua de odi animu nante de a yensua bibi na dabidabi no adwuma na wo ye no enkura wo saada ma wonya sika o ti wonya no saada de ne shi sanka ya radin show ne futu sam kasia odi aba title unyane sada amsa sebu am kwasi ampofo agyen wa wadam fo nese ana toya so unyane na unyane china unyane da unyane sada na me pepa meseti asena na nyum ba kono no na me papa ti aso ta abu bebi maka ne ha be mpre nan ose koku enemenya china menya enemenne nti na confirm say sa abrabọ no unya ne sada yaw ene yon boy ne dem fe ukotu fa pa esi dem no wo bo no ma wo ya baba no ka say ye wo ya nam do ba menya no na kwa unko bi so ya na damfo no wonse wo pe no do wura sada no ma you begin to laugh Sompa FM was spec dan no ono ne ye ka kire so de ni ato dan ne so no wo change ma ohunu se wo nya ne sada one day man mu ba akobanyam o ba betena ne so kakra onko akonyam na ne bana drop bintu si center ho afi na de tiwuro kwotete bo se okete na ya African map nkora dwunso ndi wona bo se wo na adi hu ni pa ne ma edane wodam wo beti asese se wunya ne saada akora bi nse kura sika wo aye scam bi adwuma bom ama ntem galamsi afa ama ntem ya apartment ane bo odre no otikumase montene so no wogyeje e wura free se tamu kam sika no mbeko omunya biem
time come aban bi besizi na akotia ono ne side no ubunzo ontimi nko side kwa na akoye aduma ne biem onkai se wonya ne saada anti nurse ka ne furo no on be have pro to be on start moses bi na ko basa aba ne sampa yetimi afre ne fie wura ema ne tirim ono ne ye ka ache na nwumre se abrabo no onya ne saada anti nana wanya no onhunu ne ode beye ya obi asiso abrabo wonya adwumaden da esikafo nko na efa ne namfo he wonam wo mo wakora na sikani bi all of a sudden abepie na abrabo no aye na damfo obi na eto petrol filling station on na eto petrol na so obebu ni obewie ni age ne number ni adan na damfo e di lanes akase ni sika nko na eba na kwam okọ na fama na tina no ada sikani ni be frɛ no papa me ho mfa me o tese wo diska na wie ono ne ye ka chen se onya ne saada o se ne awurade ama favor bia mo atwa ho ahia o so timi ye hard ye ne wo ye bia na timi kura sika ni bi na daache saafo ni nyina akọ owuo wo ho ebefa wono a wanye mobo wa asetinam asem ne yefre no nya ne saada no ye kase ye didi nkoma nipa se be fem ne ya abrabo nya ne saada o wo de oye ya agimashe condom ti ayese oye quick way ya ho ababa na nyem da apa time will come beba be share sikani bi afi na condom no mpe biem o pa wo na ba na so mpese obepie because awurade de wo de dom at the age of 25 tina say ho na wo drop the to na enso na ofisi se wiase be yese ye nti wanye ene nso aba abere wo anya ne saa quick no wayi agu eto ma no wayi to ma no wayi ubuja nse wayi so papa me de me nkwa akire sa ma yi numpe wa afre num ne say ye pe wura fisi onya ne saada o etamu kam niam bi e wo ne yembese enuo na wo no no bekọ akofo ha obi di aba afi akura ntimi meda ya funu ne mu biem saa mena so na no akọ awale pa onya ne saada nti na nko onya no onya ba akoma ne nka ho emma bibi ni tirim wonim se abrabo be ye ni se yi a bra wati makọ awale ntanzi o akodum oba nnuanu mema no nyina yeye ndi ese onnuanu mema no mu fie o mu nyina gu abrojo na wotim evie kakraka papa samre wo ma akoma emo tafie ho edu hu se wunya ne saada ndu kakra na wo ye no beboa no nanso apɛ baabi abosese na daache omu nyina ba fie no ba akoyiri di wani a omu master te so omu disrespect ya oso atimi no yira kɔ baabi akɔtena ene osi fie ho agada ma baba da entra ya ndai wadene saa nim se abrabo onya ne saada obetena se de aye agro na afi na konta no aba na konta no de ebu ne fele no na yiri bu ne fele no ba abrochire ma ubozo aba who is this my friend fucking go out don't stay our house na boze nkura ne de wanimu ye fom eno na abehunu se ye ka je o se unya ne saada na ye kasemu be ma na wawale ne ne no ebi wo fie o onzo okọ ya no atobuti gatade abechewo fashi otrim se unya ne saada onzo kaze utirim aye fia tire ya wuruma ya 7 cd but ubozo yi fa fene cd ahead de ato amaze fakọ uhuru utim ka hunu se wunya ne saada edie na ode ma 500,000 tuzuzu bi echi na otofo ma ngodi na tem obu ngofu no na nzo afa osusu na to se miura sika na de mam nyina mani ndi gine sa afa ko hye bibim ne ehwe ne abrabo be na abrabo na ye soft de amamo we de amani trim o gudi ni bufu gram ka 7 ne na o mam sika anza wozo yi 2000 ato ampo wo bi nti ne hote no etam o kam obu befu be ka 50 pesos per mumu be ka se yenya aka fizo otwe ma unya ne saada Tina wanya ne saa no make a good use of it fire bibi menhia bi mraso mamodache na muntimi nkunkom anim enye saa ne sesete nye saa ne beye enkoso nyina wo saa eno na nne ya ade abase unya ne saa da wa abrabom tiase saa school na ukom na teacher ni ne pewasem a utwa utigura ne ya paase wo no ka hu se transfer wo ho unya ne saada ye betuma wo papa ne so ebeka wo ne nkwantu so to a na afa book asua kakra na china otu wani na hu teacher ni na wonso atima kire obi bi kakra usua ye nya sa unya ne saada o ya ye kase ye di akira ya mpon no obi akabe unya ne saada abo ho so okay enoti ye ka kire odede bi anwumire se abrabo no unya no fa akose de ne abiama ho no sesan ye betumi aba bibi betumi aba bebom ti ya pepere ho kakra wate e wa abrabom unya ne sada omna samwa yo yanche tifo ni arefo a omo erenya amuncha vera sheto na pramso ene na woni nkodwa safo nya ya chiamo moya de modi djuma ya unya ne sada ye asem bia so de ba ye ne yankasa ye ya abrabom
yɛnyina bi afɛfɛ yɛ pɛn du maybe wɔn sɛ wonam wa na kakra bɛhyɛ obotɔ na ɛho dwo a yaa na wowie so a ɛyɛ dɛ paa nti sɛ wonam na bi akɔ baabi ne asɛve wɔ aduane ɔsi meedi ne nyinaa because ntansi wonya no saa daa baa ne nyinaa yɛ na nsunsuasoɔ wɔ so ɛnɛ kasa yɛ a yɛka afutu sɛ me akae obi nneɔma bi nti yɛbɛkae no sɛ yee asɛm a mɔkae deɛ na nka menim sɛ yɛbɛkɔ no saa wo adamfo bi na ɔkɔ skul no na ɔte ne skul sɛ mu di agorɔ ana ne maame ne papa nyina wɔ aburokyire nti ankɔ skul na woka me sɛ ɔsɛ mede aburokyire wɔ hɔ nti mu na mohia akɔduru baabi no na maame ne papa ne nyinaa no ɔmo nyina wo ɛna akɔyɛ brɛ ama no Ghana ha paa wɔahu na onim sɛ ɛdɛ na onim sɛ ɛbɛtoa mu saa yaw saa deɛ wɔyɛ biti nipa bebree na wɔyɛ yɛ kɛkwɛste bɛbiti obi kyina because obi sɛ ɔno de wɔni sika ade akyɛ soɔ ɔwɔ baabi a ne nan agyina nti na wɔɔka saa because store na wɔte mu no wɔnya susu a wɔto na kyɛn de store wura deɛ ne dea nti onim sɛ noa no no bɛbɛduru mmɛbi store wura ba bɛtake stock Sompa FM. Fanyansa to abrabo a wobɔ na wonya ne saa daa ampa wawale wodi twa mpoa ne kunu deɛ ɔhwɛ mi ampa wo ka kyerɛ wo bi ti bɛrima ne to no wote asɛm ya no a wo so ne ti wabrabo bi a wobɔ bi aso nkɔ yie ti duru me bi a wo nkɔ modie de wanya na ekuta no fanyansa to ho e beduru me bi won fanyansa to ho a wonya ne saa daa ya wo nkrofo bi a yaw no me ade fo pa na bi kuta wo pa ba mu timi yo mu de ene metuma ka cho se ye nkrofo bi a papafo ne bobra e ma omo man ba to omo man nso a me bobra disika na egu no enkra no ya che de sika si mo bi anya ne de but ene ebi sire no madi omo anya ne sada ye obi wo ho ampa opapa e bobra ajapade odi gya wo mu nyina ampa yanton we se enye se ampa yate ase yaton bepese mbusa se wusi ka de yedai anya nzada obi so meki de yawo ko hu se obi ameki ne yebo ni dia saa nipa no wamfa saa kasa yi anto no ho se onu ohu se onya ne saa danti wodi nyansa to ho edi baabi sie ya dwuma bi won ma odwan wonim se aduane be shoto o ndu odidi a odi bi a jene ha no dwangwa mo bebre to di o rebode ho na odi bi a jene to bo se aponche da na odwan da ho na oresa na no a kente bi asi nanim na aduane wom but o person o kire se di odi ye na ogya bi because nya da bia na edan ubenya ne saa se bo no kura wo ya abo wo te ne se wanya bia ye ka kire se susuma edan enya wo de eduma bi ho no mo a ya na nipa bi nim se on de wadu no wo sresre nipa de wadu no onko fom da abrabo di adana dane ye etimi dane enne obi si ni fie enso no da so te abusu fie e wo kwa bi so because eka bi ebeto no so wanton da na ye de ne koton to wasan ba back wanya ne saada obi ka ye to ma no wonim se onani ni ha eti wo ginani anfa bi ansie to be kan wo se o me boss do ni e o te de me pe na me ye boss wani aba no so ya beje kan no wa ye mobo ya na ko station a omo na me bi wo car se pa o adroba fo na bi wo car papa fo na sebe bo me bi mu ye bookman no obu ha no wo car be 5 obu ha no wo car be de o enne wanya na sada teno ba bookman ya odu me bi asa aka sa we on ene nipa be nsande Sompa FM wa ba wonsam ba na nim sa ade ya kye a sa sika na bi beba etu yusu no rough unya nzada ye wonwuma ko bi wo kromu a da bi omu sika nim ije du cha time na wokɔ ba bi asebe preda meka wo mutututu galamse ni ade ade a se edu tampa na so mu ju o mani a because of say sika na all the time e bi wo chino be kwa amana o chino be kwa amana
but they ye two for a bedroom rebino. Na saa pika na utu na onfia hwan saa sika no de bi sie ti na meka cho sa bo odwan no nim se adwan no be short to de bi wo de bi hye ho ene obi a plan obi sika na ekuta no plan sa mabusua mu nye nipa bi firi akurase kroketo ma be kyen komase ya nyankopon aboa na mani dwetiri yaw amene wa yo defo nani wa hyehya be ka chese sika no nya ne kwa but ne yaw pasa ko back nsa hye nanum adwene ho se ye tinenti na meka cho se na asema ye kan obi akobi obi asem so pass mo asem ide anwe ye be frefon no obi be ka se masem pa na mo kan yi wo ani ama no so tina na edrum be ka se wonam obi afiche ne otu ne bafoa gina ho kakra na fa bitu okotwem because edrum be yaw sika bedu side a afutu sem kra wuntie wo nanim dia na ewum yaw sika ba side kra na minim se bia yoda se sika be show boto pa kom kra ne wo dabi ti wan hwe sika ne mum sika ne be lidi usa na wo che na de bi di samfon tene pese ya ka che se wunya na saada ne anka ma ba akofo ena adwuma ne ye ampa ukoba unya bi to ebi hye obotom nanso edumre bi ho a yade ho nti school fees wo nti ma me te akurase ebe ma no nti edumre bi a se nyame aye wadom na obi aso mu atoka ama obi di wa channel store no a me sere upi di ne kure yade wo no obi nya wa hye anokwasem te edumre bi ho no ma ye kuta obi ampe nti unya na saada ye be sere wo ene de kuta wo na wo koba no ebi bire o yawo na no manka jo se maami bi oton sapo de bia maami hu mi ha mesrew kunto ba ko maami na de me di to adwene de kwa sapo so mi wo bi yawo sa de e che wo wi ase pa so no sapo mi wo bi te dan mi am de ahomete na maami mi wo bi ba ji wo to adwene ampa so de wo kan wan hwe yawo be ka se agro no wo di e no kre Sompa FM. yawo me ka sa me de force ko subua those days na me de ko no ye tobia na meyi bia to adwane adi ya wo bagye adi se ya no mo ka se nyame ma de e mo adwane o ma de ncho mo boa ya me ko dwada de ni ya nto ba akokora yo jedu me bi wo ho a na unya chance a make use of make the way obi se wi su sika nafa me se me ko dwa sante achum asubua na maami bi ye wure mu nkwan wa che nti ma yo se e beto na nka makotiti bia ye me ho yaw madua me fa ye nyina na ya nto ba kokora that very day me na make a tro yaw sa ka sa bi wo me se ye ne anwene sa ka sa na o nyankopon o ma ni dia nko ma de nche wo boa nti ne ye ka tro se de wanya ekuta na e show botom no uko odwa no e no ma wo de ko sika unya na mpa eye nyame adom ne mum fa bi sie na unya ne sada oba no wote me nche ono so ba adwa na mbo no obesia te nyame ya adom afi na wo twe se ne me ba o ya Asem papa di eso ne bia sa ata manya sika bia sa ne o na minim se be ko ne sa enzo ye unya ne sada ya reference ya okay anokwasem se me wura akopa o sanse abrabo no nya ne sada o enu nti se nyankopon bie kwan bi de ma e wo yeyo kwan so a ene ma asem a meka che wa ne se hyehyɛ ho yi Sompa FM na enyoma dane abribia na kawompa ye kra ne ye ka ne se kan na ne nkɔ ne papam na ko nya no sada na se dane ba ne bonim na enyoma tesan a orofo ɛhɔ na meka cho se hweniye na dodo no a na wanhwɛ wabrabɔ yi dodo no a na na ko nyaaya ko timi to aso ne papa mu eno tikasa o mo kan nyina ne se mihu yanka enso na akaji 0551 na 31 0551 na 31 0548 na 31 0548 na 31 hello
ni wasa kumulai Ye tie wo pa katachi. Uto metia pa na ene de dia be jo ama me we ho. Oh. Me tire ni na ni so kwati tame. Na we sa te mo ya okay. Unya ni sa da na ko ma ye ngbunu na yesi suo no. Megbunu na yesi suo no. Ka abraba yi wu ndi ya ye timi. De dia akiti ni ka ato no. Ni ti se ye wi ewu wi ate. But ya ma ye ni na so se eye de ni a ebedu stage bi no. Untimi na nti sa. Unni sa hoden no tima be hwetwe ni ka na oyi. Ntimi ya yi wu sei. Enti sa be na hoden won mo ma ye ni na ho. Ni mpe si bre, mpe di fi baby. Said in case said I can yempa. Ye ni anye ya. Na yitie se futu we be boy. That's it. No, okay. Hello. Hello. Kevin ye. Pashan. Ye tie o. Okay. Said you unyan mi. Ebi a unyan sada. Na yese akure bi na na onene maame tifi. Na na maame ne jeje ne so pa. The sense even say our day mpono. Ayana school bus ko come on there. Ka maame ka the train to school once. Onye diane pedi on dikenti. Na so abran maame wo ye. Sompa FM. When me anya ne sadia na ne maame eyema no. Ana ye kan say unya ne sada enti say obi ye bibi an susuma utrimu ya wote. Na debi na obahwere ne nkono. Sadia na oshaw so no. Obi ntimi shaw so sadia bia na obi ntimi an shaw so sadia na oshaw so damos. No, okay. Na just say unya no sada no. Hello. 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 Na dia ben ko na nwumire nhoma yesi ya. Hello. Oh. Yeah. No. Nsuo be boden. Papa da ba na. Kwajo supesi. Unia. Kwajo yeti o. Amcha unya mama. Jango do. No I can man go to my ma. The babu be dia na ko babu fito di tu bia na o kan mi yo. O di agwa da tia. Agwa da tia fi gen no a ebo a. No pa de de ni na si o baby. O so si ye na ni ko fun July ni. Jodo o di Papa jo fana okay papa u do bi yema inedi o to mi emin ti jira oboa e bi so ko no bibia o bibia ampo akoya ni ti kiche ejedi anu se o no bi ana rata do ni that's more oyi na kago ka ti o papa ko no nyera o bi ko su ni kom papa yin me nyera ko ye no ni shi o every day complete them no bibia on you know on to so that on to so we need that so you know that abema ba ko ne baba we burukiri what say the kasa boy man ka mi aka me to dey si man fi ana se me to ka bia postcard boy di ka nyina we o baba ba ya papa na fi o yen sada o da we No, okay. I don't take a pebre abwako sechi was mesimi dai. Na se e panu etwamu. Na se usuo twa. Na se usuo bona ze. Yi sweet ya mehwe no mesimi dai. Orofo unya ne sada o. Ebre no entumi enyina faako emfa ma wonkuma. Enu ti se unya bibi na wudi afa bisie. Na yade wo ho. Ani school fees tua. Any library prepared wo ho. Sompa FM. For unya ne sada o. My brother Yakupon. Na mahu papa na ma mewura ho. Na ne ma ba suku kwaku ka na edo mo ba. Ya na ka fa. Na wo ye adwuma kese. Na wotete abai dan.
na oba homegye mu no amfa ene mahu papa na ma mewura ho tie mu sase ka ne wo wei amfa se ka bi wa nipa bi wa shika ba na ayi na obatoto ka sa se ka no problem ba wa ontime repair te o ton je ya asem wo na wo ka farm asem ye ni a farm ne ya farm aha ye ni a farm no ayi 4x3 bi akutwa ne bayira na nu bi ne ko kofu ko otu na 1 2 3 na pem abrochire farm no obeje be se ha ni tractor na fam iti ya na wo ka se bi se ayi asikafo omo wo yi no ayi abrochire ni na ade no farm no mo ye dabi ba cha ne bra cha nkwanta dem ye ne ade ende bayire nkofie be ye yi ne yabo okay hello hello when you anadwo saa no mente ase bia na ya ne homa no yoyo hello 0551931931 0551931931 0548 931 unya no sada ene ena wo bio watchna so we 0551931931 0551 931 0548 931 0355404528 0355404528 na yentie yahwefo ene yetiefo enso adwene unya no sada kwaku e kasa bi emodu pa aya na ko ba sese o number bi ne ma fufu ni akokọ na manam gusu banzu udi ajabia na sende su udi ni na se nyehwe and wa me kwatu horo nsagu ya semo wa ready e ko bi akodi na o di bi akosi ewu akọ maliko horo nsagu aduane mo mba bu asema ba ai so ko di vu so na so mo wi bia se bia na ye 100 bottles wa ba na wo dia no uni kwa so be yibi sisi kanu no ho no uni kwa so be yi bottles no be yes obebu no Ghana bia ba for so to 2 am ne ya be sesako sesako abonje ne abu e be fa ko ho sesi a okay homa no edi ehwamo enti yeto ya kwantu so orofo yenko na adwumako bia dawroma and okay hello Nanie maso ka fio yentie ukatachi wale watu wafu yentie unalipo shao pa yentie ukatachi yakwa computer so dwedie emna sisia Oh, David, ma bantem dodo. Obi a yesimu mbra ni ntu kwa na ma bantem sa. Babe, nya botre. Oh, osa mutimi delay kakra. Tase, nana. Babe, mama yempe baby ntuna. Na yenom kakra. Ni yemfa delay ya kwantuo no. Bye. Losing the repeaters to the brother. Losing the repeaters and Bemansa. Losing the repeaters and Bemansa. Bama, Brayansu Memansa. Numinansem, one time many power when you feeling watch it, and says up in front of FDA, Ajay Graffiatum. Insane. Andesaba, and what more than ma, and Sompa FM. Oh, Jose, and I made the Asamesio. Cannon Pano, Nasana, Michiana, what me. A drain I didn't quano, Kingdom Garlic Peters. No, more benefit him. Me benefit wine. Also, what told dear. Abrewa, the smile, Abrente, Mishuve, one antique crana wabre. No Kingdom Garlic Bitters, and any capsules, Nanya, what ya brebia. Kingdom Garlic Bitters and the capsules. Asem Mpe Nipa. Edeben wo hu ama wani agise. Senior na my wife company one personal. Kingdom Ginseng Power Capsules enti. Sesia mpaso aye de. Kingdom Ginseng Power Capsules. Emani tie ni asumdie be fi abrebia. Oba bia o de po hawo no.
Edro bakupa uhia ne tremendous capsules. Tremendous capsules esiesie wo ma wo ye obesima. Enro yi wo benya bi wo ba bia yeton nro bia. Kingdom Herbal, no challenger. Area yamahwafo ani atiefo nyina adwo ani akwa babiem eba dia santeman agiatum. Medical catcher so pass Mpe Nipa no. Ya ni prepesi prepe ye ni ebu aduponko mu wo hwinti preko ya tiburu ni asan atikoko ya kire fita ni asa kire tutum eye Sompa Mpe Nipa eye tietietia asumdue nko a na ye hwehwe no asantemema ma mememo akwa aba se na akasa microphone punch na chano wo ho te sai Yangopan adumo wo din de sai achefe mi Grace adom firi hin ne baaye achome firi boku wakusam ne sai a wo se Oforisuo Aboagye me ne mapamfo ye mmoa wo me pa chewo aka na me ko migration migration na me wutwa man sha dan hu migration for ma moto soso mon kafra Ghana for migration for ma kwaku odo na mo ya ahwe enya asem ketwa enti no menim se ya na om ko body selection so mo ayi omo a omo eto soso no ne ko migration make obi kwa ni me so Oforisuo asem no kana mo se kwa kukura unim ma me mienti o me pa cho mi wie school no na mi share my classmates baako ena oye se o man bi wo ho no betima aboa me de mako migration my friend say Mr. Cosmos Sompa FM enti oye se o de obaboa me ama man ne de mako migration ti madam fo no ene be di emfinfin ti ska o mo request ye ne me forms ne me ne me na me send dem madam fo no ena o de ma wo mo enti emfie be me nsa migration 90 mi ama so omo de me ne echina ema man ni sende prosmetos na ama me madam fo no ma ne de ma me kototo me prosmetos na be good be ntimi ama so nti me ne me fada ko omo ho no ti yakwai na oye se oye traveling to nti se migration na anye ye di obetimi de mafa traveling to nti migration no ntumi ama so no obetimi de metu na afedi also obetumi de watu kwan na koba asa na wani je ho sa na ka ngba control na abetu ne eche se ukope good na se wa nya bi na nya mmiri kura na watu sa na koba wo ema wo migration amaso ntu betu kwan akokuru be so mpache krondo di kind start Holland okay yentie o nti me wo ho no ma no sa ba ka kire mi se mi fesika emeka ho nti mi bisa nti sika be say nti oye no se me man $2,000 no me say so kan dollars na me nim dollars na just so no ne de ba cedis mame no se me pay 250 million meka sika na oje for migration no immigration oje say oje 170 million eno asa ba je say wa ha eno we ni so abaye 250 million yentie o nti me de command nti me ne me fada na na kwa ni ediska no e command afa ye de command wie me ho no sa frem se Holland no wasa atwela tumu dia to UK ina mbusan se by so wa frem se o ye Holland na de na afi dia sa dan ko UK ina osin ai Holland na se wentimi e ho na ye den nti wentimi nti wa dan ko ba bi foforo ti afi na akoye na da enne echina no ne dosu to free migration no na abesne eko Holland afi Holland ne so anye yi afi dia beduru UK enti odi sika na ma na di mfie sai a chemfie sun 7 years achan na sani ache enne echina nko a o si a friend say Cosmos o free he acheni krom de ni wadanfo no ma wo hu no no we madam for my friend Gideon my classmate or hon dia na waka o my friend de tu nanim ba ba se akwantuo ni ba mu ni de Gideon ye se wayi ni se afi okay ase enti eko wie wa o de call for migration Sompa FM traveling ti se dia na asie me pa chose dia akosi nani se akoye enada enne
echina me de bema nya abotre obekọ nti o ma yekọ UK embassy eko boy ensa nu na by still ankosi hwe the passport aka ne ho misike na so aka no ina me de beda Asem Mpe Nipa for sem nka bi mam okay kan ya guso ka no na wode ma no a wantumi amfa wankọ no wa kan chance won fa sika ma me pa cha maka ma tria he na wode akọ pese ka akọ ju sika me no me fada na etu nwa na mo mo nchen ya na yekọ ba okọ a enne echina next week e de be ma this month e de be ma ti me the boy bi su rem o yes immigration obetima abo am me nya me classmate ba ko so de onu su rem to onu su sika 70 million ekodi mu nti ya be chi me ko 3 days e wo he fa Mampontin. Oh. My classmate in a case. Oh. So he any sika check. Inti me friend no. E ma nene my classmate in kasa share no Monday. So this can be back. Monday ni so me friend. Am fa me ko bi. Ano so adim fie say. Eno me ni madam funi na skani na ko ba ko. 7 years. Asem o. Akwantu se me ha adwen o Ghana ha o. Producers mommy hear more than about fancy Mr. Cosmos my friend dear Ben dear Ben Abba san say uti nkwandi and uti owu dear Asem Koko sachi bibia boko dear Ofosu bibia boko ma media semba modern bobe ya Ofosu modern body Asem Mpe Nipa dane da nyina no obi dina semba e boy ho modern na ye hwe kwan pa ye betimi afaso a asumdwe ano aboa betimi akọ ye ade ama obia na Ofosu bebre na complain say TV na cheko odawro ma TV no de acheko nti se wo pese wo nya inframa radio no de wo manfo kwani say radio no ye jai radio no esi so nti number no radio number no ye 93.1 93.1 nti misro TV no enya adwuma no nti say radio no so acheko radio no de dane nyina na Asem Mpe Nipa friends program bi ekoso wo so mpa bia no ye no wa ha enam radio nso nti number no ye 93.1 93.1 aha na so betimi akọ Facebook ana YouTube kura na ma amukọ entertain video nso no obetimi search yen e wo Sompa TV aha na Sompa FM tuna no ya obetimi anya ye wo Facebook ana YouTube wo search ho no ma obenya yen ena se bia in case bia se wo problem bi na opesa wo do problem ne ba Ofosu ha non so pepe na ye wo ifidue mu ha ye number no ye 0509 43 84 0509 43 84 Saso bio na betimi afre MTN number no 0245 759 488 0245 759 488 Sa number we na Ofosu so wo problem bi se bia obi asisi wo konfo bia ju sika se bia ne bia obi adada wo odi ensem bia etetu bia no ensa asesem koko sem no ne nyina no betimi ya babedan ye na afi so yetimi ahwe na yetimi ede aboa wo Ofosu ominu abaidi na asem eba ye no ya ntena so ye boy homoden ne Cosmos kasai ma ogitum se no kore waje abrantie sika ababa wa sika se wodine etu kwan na dia kwa yezini na se sika no di ntia onye na adwan na se ababa wa nsanka sika no wagegi visas bebre Ghana ha de Ofosu si abani papa o moje visa kese a America ne UK ne Canada mo ne ade de ene ebobruja na ogi sika no a ana wage visa na ma no visa no afi du se terms ono mbeko no se wo betue sika no so na woje visa na de ko no edu ono mo a afi di pa konsimi sika wa yesa de abi makọ Canada UK ni ade omkodu ono mo a sika se wo de ba no na nkoro no so kotimi nya kakra na nkoro tunfutuo mu no omkọ a ommetue sika no enti no na menua ba mfie nson aye nua ba idi asem no de beto na so betue sika no emani ntimi nya sika 500 million enka ni sika dada no 500 million sika mo no de 50,000 aye so kode ma aye nua ba yi but enam say omo betue service ni sika ni ntino eno na amada bia na koye enne wochina Ofosu na awe wo se be wo nyina nse
yɛde to cosmos no so Sompa ma ba mu nko ade a problem bi anim na emom Nyankopɔn yadoma metu me nkora me de me won kran ye wa hanom no to ne nkora mienu ɛna Oforisuo mo ba ne yɛtena ase ɛna ɔhyɛ na ɔtwe mienu sɛ ɔde sika ne yɛdɛ ɛde ba afɛ na ɔtwe mienu du ya ɔso ɛmo bɛɛ no mienu de na me wa ha Oforisuo yɛtena hanom ɔmbɛba ɛnoa no ɛnada no a nti wɔn nam se da bi asɛm wɔ de mentimi ntena hanom ɛnka asɛm wɔ ha nti san de amenu aba ntena me kan mu ye tu ka afiri akɔ manhia ɔmo adwuma no wɔ manhia yɛkɔ yankoto no ɔmo bie pharmacy kɛseɛ ɔmo bie hospital kɛseɛ ɛna ɔno de ayi no tramanton de ɔmo atomo ɛna akɔtena nkran ti yɛkɔ yɛ ne de amaneɛ no kɔbɔ de papa ɛyere a wɔte pharmacy hɔ ɛna ɔso nokorɛ amanfo de ɔdɔmo tukwa bebre na wagye visitors bebre amo a nanka sa sika no komo de baaya nkomo de be ma ye nua bayi nanka de tue ne ka nti si de asana betu n'animu a obesere ye asam ne mfa nkomfra mem nti wone on bekasa Oforisuo enumre ye a ye be fidie yisu ye yi me wo honom a na cosmos no afre me se obesere me enye se bia ye nua ba ne sika no 50,000 no onka se wo ntua sika ndo obetua na emum ne ma na otwe mienu du a odi sika no beba no Oforisuo ne ya hwedin ehun se dabi cosmos no nka no kre onye na adwise sika no obetua enti asem wedie ye dwene ho ayenti ase enti sie ntintitetem ne an se cosmos ye ba be wura fidie mu ha ye be wura studio hanam no o se ma na otwe mienu sika no odi be obetua ne nkwan ye betimi afaso ho eti yesoso de a obi kan ya ha ye dan odifo eti ye be hwa ma odifo so ahwe sika no aye na adwise obetua ana wontua wontua de a ene me ka che cosmos say aha ye kire tuntum e be sa kire ne kokko to Oforisuo busa me a na sa na ete na okay na che se kwa bi so no wasa hyeda foforo wa hyeda foforo na no me nyinni na okay inu nyinni panama be se trase anokwasem se ka woni kontomponi afru duzina ka ye manu nikai ne na wotwe mienu na wotwe mienu na ehunu za na beba izia na wotwe mienu na ehunu za na beba se na mom se fie nso pa de de prophet mensan wa ha ye behwe papa na adwene ma we se na adwene kire so betua ana on peso betua wona samo ya me gi se yen sanche tifo sa ensem we no ya na so hwe ababa wa yi de ya oso obi na de ne ko ya na migration but amfa migration de ke fata no na obusa no question bi se nipa na ode ne ko ya no so ana nipa ne se ondo ode ne ko immigration asem no ne ko ka ba che divert say traveling na correct but infusion ya ewa ano tin a chadodo na so bi ba ka se cha ne so ba kwa dwa na se sebe o cha na o ye ne ho ye infusion de bisa cosmos wa daroma eye se odi bibi koma bi abehye ho de bia katacha oba matia so bi se wode woka na wo hye wafia twen ye de 7 years no na ma ye nsem nti no ye de beka ye ne program ho a ye de ka ho ama ye ne asem no na ma me asem na ye de tin 7 years na ma papa bi obede ne ka papa no pe manso ne so kwa bi so pe manso di pa ne so mo mambosum bi no papa ne tewa so mama bosum miensa na ya wa hwe se yesi ama ne bosum mien na papa na ono ne ye ka bi ama no se mpanifo madam mo me ma ne bosum miensa ti ya sa papa wi one ne de less of careful onim de nti o kan sa nti ya infien so ne de ache na nso che na ache no ye de kama mi asem ana wo de brede na asem ma ye de aye kama imonye ye nsem na 7 years no na nso ye ne nsem no wa hye sesei o se dai na wotwe mienu Mr. Cosmos ye jan fidie so aka emum obi wo de na dwen na aka de eni nti na prophet wa no so obetua eni ni problem because mind no ye ne tie de ano na kasa yenim obi betima kasa na wotwe mienu ana obi betima transo aka se obetua nka mfie miensa sanka watua short ase nti ono so na sam na o kan ye no
ebi a ye ne de menu mienu no ye nyi ntumu saa nanso ye de anka kwan bi so no waka se mfie mienu ai 2 weeks time for this can beba nanso prophet why there me feel say ye de saa na ye beka no it is what the water baby say 2 weeks ye de saa na ye beka no say yate enyina hwa yate emom adwen mu asem de me menu mienu yenim so betua ebebo mfie so de anka che de nanso ama ye nsem saa 7 years no nti ayenya ne saa na prophet nwe mai saa 2 weeks no de beba ebe hu onfa manso a na fe hu kwa ebe fa so okay the sciatica aspect 21st connect for your 21st connect what saa sciatica no trim yade yi papa na so sisi afa osire mo na akokum na akosi u na ase na saa sciatica no kwatwepere for enso eno no ekoba ne saa nwojo ya de stroke etimi kwatweba ma uto ho efom ano dripa orofo se un pese stroke no be chewo na sciatica no unity na eba bibiduru so na sciatica 21st can equal to sciatica yade no ase orofo 15 branches and wo mama wo de ekon yade edege Ghana for anya asem ketwa yade bibre bia da yefa koda 21st can na otu ase emfama kumase ehwa overseas adabraka woni Sompa TV Sompa FM na wabrusa akurumu wo bo ase cancer quarters call junction en kran behu on na wo sunwane nkranza techima 21st can equal sinye mindi 0540311311 0540311311 orofo said yensuo no AC air toto no nananum akuafo a da bia wo magana fo bi edie na otubi ko onwuma so na nananum akuafo ma yade pa Ghana nkwa na ba ewo koko rules ne sa wo koko clinic ye nananum akuafo adawroma na de ebetumi ama koko no asodo so ne atumi ate na bribra OCP fertilizer OCP Ghana Limited omode abagwa so a nananum akuafo egu so pa ha orofo se patra na wodo ebro na udua OCP fertilizer na mekamfo na de ma na koko no de yemfa bi muso wate OCP Ghana Limited fertilizer odi abagwa so no nananum akuafo agye atum papa afra se wona wanfa OCP fertilizer anyenom on se ka mo boye no mema mo ate ni nyina na netie ne sei wokọ baabi a ye tonto agrochemical no a wo se upe OCP fertilizer Oforisuo Aboagye ne se bra agriculture extension officers no so de koye de no aka de ode koye no ma kire ho akwan nyina orofo OCP Ghana Limited fertilizer odi abagwa so na makuafo sirigo ma Oforisuo za kone koto bi wate fertilizer papa chese hu a wani ebeje ho na eno adwuma yo so de ebe ma wonfu wie no akosoro pa Roma fada dro ko fada mate seba mesia dro odi abagwa so no Roma fada dro orofo ye digidie na enum ofa gidie tato ebekọ ama pa nyodo ya de stroke no ha adwene honam eyo ya waye mre pressure no se ye lose se ye high diabetes no ha adwene pa wu eno ne kuru beto ho a enwu no ya de kwan kuru biada orofo edu ba bia kidney na ho den ye mra bo se wo hono odo nan wo se mia wonan na atom chance na apompe orofo hunu sa no a ma ye mu show nemom fada mate se ba me sha Roma fada duro ye digidie enenum no kopebi bobobi twitwa na nyoma nkonkai emfa ema orofo yenko ne enkopebi enom ba bi etunuru wo man Ghana biada ubenye bi 0247919122 0247919122 fada mate se ba me sha Roma fada duro na mekamfo na medema no the nations anchor radin shaw ne nanso mode aba na mede da ya na me ho mekora te se abraba ye bona da biara da obi unim bibi a obetimi aye nso de ho sika mana ondimi nye na me ana mekato se ade no so obetimi aye no wajiska no wantimi anya sika no so won taban entu ne obetimi aye no ya no woje wantimi anya o de komane ye de na akofa ha obibira aba ne akwan we hu a wo so unim so de kana che nipa anim gu ase ansana ne yesese wo ye waye etom ne bi sika ne bi emu ketua bi afo ansa fa nipa ne tena ase minu ya meko ho se ni bi apanyin e change aban na BT but ka se de edikin abo ne akanie so wade mu ne hwe na nkakra munya ne be ba be so ono susu ma wa ya de watima yesi de chese nka ape so obo ame to de ne yakam gra me de ache ne yakoya nim na aye fefefe we de ono wontima anye kakra ka ejira wo fa ukokan wo de ne echina 7 years na abeto so no ono mu kra me free se wa ye bibi ebe sere kro na yatim no enya honguru ma obi a o ndi foso bi vediti ne mo wirim so pese wo ye bibi no no pese wo hia da kuro yeso no wo yi ni tiri free ne de ase
ndi so onu mo mbo ne so ne ho so sa na akoye ni si ya ye nsem fata na kuro no se de yete no sa na beba because kura se betafra che ye niema ye de kwa akunsa na nso nkatemamfu aye ready say ye besom ke befo mogum bibiri na BBC bank nipa dodo asantefo bible wasi ukuma pema pembeba anke do so sa yetima koye bi no na de sa soja kro na awo ahoden pese okodwon a yese hwa ayema police kro na pese okodwon hwa ayema etubetima dwon che ye je connection utua connection wi ane afaw nti ukope ukote connection ka nti nokora wo se wudi ma wo man bo ma yakiri dom na ayere firi mu up to ne mpanifo nim sa asem wi beda ya nya ho hwe anka wo se nka obi kura be kan se obi so be mam connection no aban bi frɛ hwan na say security works no timide connection e veniba na nka seriousness bi aba akiri na nka obi atoto na kwan ye nya ne saa eno se travel and tour ne wo se wo ye no onye ukoka na de asem foforo bi na de abakuro yi mu ye besere se ye nhwe na ye ntoto ya kwan ye no obi enu ana ho so na kwankro ekomo ya wo obi su fie wo so fa sa pa eno atam ne kakra se we na atumi ye ntite wo de ye fa didi na fa ye me de no ma me ne enko me de bia me ka se wo ye adwuma charge ne abo beto yam ogitum no otua wo se wo ye ma na wo die ne ye basa wo de anigi asonko konkode ne ye wo de ne watuma ko akowanim na mu be ye na lala bi kura asem akan 2 million da so afro so ne de esika botini ma no wani akodi anu achi ne wo so ye ma no ntimi nya ma na akofa hawaba e basa emwa by producers wom de achi nkomo na edene pe ne omutie no e de enkwa akasa bra owu kan ne de no se ye ma ne 2 weeks a sebi mpanyini se didi kwan wa na afi so bi do ka na wo hye wa afi kora beba enti ye num so ntwen openhwe na afi no na sadi ya yin suru dia mane ne duru sa na afi na ye 2 weeks no na wantimi ankasa ne bremu a ne ayewo ne aka kire nse ma amizu na wo se kire no baabi a ne akire na asumdi aba because obi ntimi mfu obi mfifire ni awurade asem gwase mu odwuma ye ni mfifire mi wo ne ho ansa na sebeta frache na katu yosef atade ama no how much more obi akosam ni mfifire na ase adwuma we na mtimi ye no de abegya se ye te wo de na hweye me de ne ma me na menya asumdi wo se da obi wo kro timi di nkrawo wode ma wa no start enche meko migration hu sa no enche go nim se kai wo so obo bia wa boy na migration for ya hu omo ma no okrom oh papa ye no ba si agenda ne be dane mi nim ko mfa so select o ma de se no so ayi bibia wo ho yaw nti no ye be sere ne di ko aso ni aka se ya o munye gya se esu no nti e chena afi ni betwam no onko ya afi ohia na mfo na wan ga se wo ko na no adan ne mrato ati se no yo se wo ko abrochi o ye betu china nko a ewie bibia ade chena oto a me ofa na ye long but o se wo mbeba be fa me o se ne kasa ya tentente de be sere ne di ko aso se obi kalisika de base fa ye bibi manu ampacho waboa no wadi nkra obi wa waton na sase one ne yere di nkra one ne kuna di nkra da me koba ya me ba be fa asesi ento o mani die no afiri o mu fie no maton so mu betu kwan ento udi sivu o mu ketu abi o mu no me no o mu hunhun kra betena wo so wa brabo so wo bobra wo hu anim e be sire nua be ma ne se o mehye ne ho animunyam ene 2 weeks na waka no na afi asumdie mra fie danse obe ya ma akofa alala ibi abakuruma emwa. Okay, Elunti Penny Cosmos, and the Yamfam Frino. Was in our chimney. Now, what you know, so any unable. Said Adrian said, Quawa. Said the Pana members, I cannot know. Young train, I was you. Name mum, so betria, so on tria, and no, and a Bible no quaffo. I mean, him, a draw that young Fanny Agro. Ye shen near Hunagano. Say a yampa, Asem Mpe Cosmos okay. Enkoye mrade tuo te se enne wochna saa emfie enson no a sikana kwa kodimni bia nana jamfi kumani bema eye dumankwa ahene nana jamfi kumani bema dumankwa ahene ewo tunsuom ahemfie na tunsuom hene wono na saa ye tumfo hene ma dasibere sebu nso toso miensa santema pohene na ne maame ene nana afia jemfu a nana ada ne bonkum so a da wukuada ene de nana afia jemfu a etumpam ewo yonso dumankwa ahene na ni abre papa o se ade to wani anye wa na yie ba ko foru adrugu enti momre na monko ne moa na wokata ne maame achi kura eno ti no da fiada be mani monyam kwa kwata yie we achi enya asam ketwa na jemfi kumani be ma dumankwa ahene wo asantema mpontunsu ahemfie na ni ta kokko so a enya asam ketwa kura
Prophet memo akwaba. Meju so panyini. Katache bibia bokode. Oh nyame adom bibia de dalaka. No kre. We say dwumadi a wudi de bo Asem Mpe Nipa no enya asem keto akra na wo nipa ankasa. Wo nipa e wo se nyakopon hira wo na oto muslim mame. Oye ne sa meni beje pa. Prophet na mentade ne nya mai wo. Ebeba watu kwa kakra obeba bia next week. Jo. Na me sheshe nche ko sechi. Ebeba. Prophet Papa no be this girl with you. Omo friend is saying Mr. Cosmos. Kwabena J Cosmos. Akwapa no kwa for Kwabena J Cosmos. Odi ni design. Ode mami Grace ka 50,000. Ni epese ehu sa mpa. Why na adwin so obetua sa sika we. Ama mami Grace. Amra misanifa ontua enko benkum 10. Yeah, na adwin so obetua. Isa mama mo ne bre. Eni bre de beso ni ja. Time a me ba beduru ye na producers ne de ba me office ho. Na me sim pese ewia boom. Na me ma wo hwe na adwene no. Na me hwe ne na wo twemienu no. Yeah. Na ye hwa ade ukuri. Se difo bi so ajo bi sika se one ne travel nto na da me bom a. O so obi fra mani. Afi de wantimi enfra mani a. O sa so be ma me stroke. O yes ana wu twa ntro kire wo mo mba ho bepem wa. Wantimi amfa ni fra na ma ada ni fra no kope we anya bi. Onye ye ne ho saa. Yeah, everybody say yeah, adwuma ma santeman. Titi. Why not you so ontia? Ampeso ontia, just mo boni jawo. Okay. Ye de man na otwimi no mbra. Prophet Mase. Matias. Ye man na otwimi no mbra. Na otwimi no be group ni ho kwan be fa so. Prophet you. My telephone number is 055 44 77 959 055 44 77 959 and I say 0541 40 39 0541 40 39 Achina Santase nyinam fa Jericho Junction eda ye friends adwada ne benada ne yo ho achina ye ho a ye hwe nkrofo obi a wabrabo ato afa ho obi be kasa wabobra ne bia wa hu no ho ano de bia me ka che se wiase nipa na bobra brabo wa ye mistake anitina de bia me ka che se wo ye hwehwemu fa wabrabo ho yie because abra no so wa hu bibi kitikiti bi betumi amexew ema bra no bebi ese obofa no bebo achia no enu nti na yetena se aye hwehwemu se wadwuma ne sen adwuma ben na okra free soro okra adwuma ne de he kwi adwuma ye wadwuma driving work ye wadwuma ana se dwadie ye wadwuma ekina yetena se aye san hwehwemu ni nyina afa nipa brabo ho ne ye hwe se adwuma na wo ye ne ye wadwuma na de nti na wontumi nyeye de nti na wontumi nkoso abrabom obi wo hanu ma spiritual challenges ne ha no obi nso wo hanu ma nyoma nkitinkiti bi ese oye na onye ye ntie kwan tumi nye den embie ekina wo a wo pese wo bobra ko wanim bia na ekina tu emrika bra eye Kumasi krom ha ya Santase anyinem fa Jericho Junction womo nso amoye yade ha womo a omudi achi a enko obi kura susu se ya tu na duro obi si ya boni dua ni na agin hwehwemu na betumi a kire sa mpa wo yale ni ye duabo anase eduro to wanhwe ni ya akwa akwada ni dua so na enye duabo wanhwe ni ya akotwa nkokọ wanhwe ni ya wokọ prayer camp bi akwada ho make sense na diabetes make sense na pressure make sense hepatitis B make sense na yale fufuro bi kura na ha wo so wo bo ho mpaye swale na tuem ni kabra nyame ya adoma kina Santase anyinem fa Jericho Junction. The telephone number is 055 44 77 959 055 44 77 959 and I say 0541 40 39 0541 40 39 makramo okay yane Prophet Joseph Mensah papa we dipo na edwada no
maame ba ko bi frɛ mo so fo so me de me pese me de ma asem ne ba dwoada na me hwehwem na me hu dia na maame na asem no ade beba fidie wi so no na ni abre wo so be ku nipa na me maame ade yi ku so hwese nyoma be konkai na bibia so aye kama ya ku akwanim ya nim ten ene no man sheda madwuma ntem na so ababa wa bi frifri hinfa se be poso na wo se ne bajare na uja akoda no wa aya asem foforo wo saade ne betina ka mu aba ha aya asem foforo ena mse ne ye ma na konya no kasa tetifo no so na wonka na asem na prophet Joseph Mensa betie bi ne ho kwan ya fa so ne wode no badia no de ni twam na yakopa ju be dia ka maame me mo akwa aba Yenjo fo pomte sei mpatwe radio ho ye mobona muso nyame wotumi kase ba ne afra wo sei o fo de mpatwe bibi ntimi de midi besi kakra bibi no so ye ne na ye adwuma ene ese okrom kura di besi o fo ne wakari Saba mo tro de bedroom ani mo mi office ro ndi yi na producer ma me wa ko sem pa ne sei chirimu yi na obi antie bi Ofoso me pacho makosem ni se me wo baba rebi wo honom wadi mfie dubako na mpacho se de na wo kase oyare no ene na kasa eba na miana na me yare akra ne de onyare na de etene ni se aso den pa ni problem akra ne de me famu no dise nyame ene betimi edi madansie entino nansei nipa opakra ne papa de wowu no akra ne 9 months no papa ne wuye enti nipa na me ne ti sesia no eko fra haban bi ede yesamana se yemfa ndware enti ede samana ne ma me bana de o se onfa ndware enti nipa ne ba na me ka kire ne se me de samana ne ma me ba no o se wo ndware ti me ka no ka kire me se nipa no de samana ne ma no I ka kire ne se o de samana we mu obi na wa ndware a na kire se nipa no onya honhom bone odia sa nipa na o de haban ma no o tete haban ana obi de ma no say o mo musuasua de ni bia me nip ne de but me madwen mu ne de no say o mo musuasua de ni bia okay ena o de ma no enti in fact if you no my very stranded pa na me ba no so no me di na ko ba bi da but dan I call you no nipa ne ka kire me say obi person ma me ba ne beyi e ma ne bisa me ba ne se me ba ne pe me ba ne ka kire ma me ne se ai ope ai ena ma me ni didi na tem ena o sa ana ma me didi na tem no se fedi ompe ofo esu mi su no esu su gu ne so so a enye eti me hwedi na me simi de me tie mo ka no kre eti me de beba mo hwehwe mo ama me efi se eye nani kan ya na me de me semu nyina me nyame na ma hwedi na me beye me efi se me pesa me de ne koma orphanage fo eti se ahwe na me nsa kora kopa na maame akwada no se de o si aso de apa na so hwe ne ye no a ade no wanya bi wo de compare ne koda bere mu eba be 7 years ne ye na wo ye no a mi kasa mo ni de emi ma wo ye ni de sa na kamia me bano no kura no e to na me kasa ko me boni be ye ni bi if is o ma me boka se obi akola wanyi ni chair no ko ne baby obi sisu sesi a e go for the wedding kamema ne keye de e ye nkanyi wo ba o persisi la vie yesu obi sisu sesi a school mu the same thing obi amene ne madam for kura na kura ni so ne ba be problem esebe dia be na wo ya wan ka say yo nwanwan ama wo de wo kran se be yi no bi ofo de metimi aka ne se ti se wo hia obi okwa akima utimi sue ne nema si wo na wo sei bi ne de nema na bre me na ye meka ai me fa se obi to ni tomatoes ai bokina kwa no kwa ye kunkum o metoes no so bo den ai what do you see when you tie aso
se asam no beba no me bani tifo de ba me nim kura na se kura de se akola no e de me na ka o me na na akola ne di ni ka o me na na de akola ne ka usia na o se e di na ba fe be na me na ka no twa akola na sama chese pa wona so ne me nyina hwia to ogu de to so me no so akola bi ko achima wa yini ti sakola una wo hura akola no akola ne so mpeso be di watem tu hura no so di watem ampo di watem no yin to se ma kwato na wa pacha no de chichire Asa mini was my husband to One mammy na me ye we are secure ye body senior. Or mammy say or person money by ye or pen was I whopping. O ka so pena maame no etwentwam ne ka se say onima de kodi efre ne sana o mo pene de biya mani timi ma mani nya dai enko akola no ho na me hwe maame firi hin fa otimi ka sa akola maame ne de adwuma mu komo adwuma sam ena me ne obi di hu komo say se de adwuma no ye but me hu no bi sikasam so ena ne pali say na me me kodi so for maame bi wo cancel nti ekodu ina maame ne edi mi di komo no ena ka se me ba ni se me ba no pe so ma no homboni nti me ne very careful ti sa me no be sa dia so ye ti ame na dia wo ye dia wo ja casual because they say yakoti adro bra ya abai sika ya wani abiri pe bi na boka na wo dia kwa bia ofo bibia kwa me se ukotera baabi a na watu ukotera baabi a na wo mu watu ti ese wo wo ko school no I'm so cool they say they never come out no school se 4 se 3 mo they say last time we say no jade on school bi Nti mi say na ni ano so ba jeje media me de ne ba ko je ba bi na ofa le job so so discuss koma no se de o ye me ne de o pese mi wu me ta mo so se mi wu mi susa o ba na me ho susa ipa no ni obi nya sem na mi su a ade di na o pese wu kume akola janka me de mi hia na ma wo tete tete wo na nya me ma do ma dwuma pagya no me nya sika bo bo no wunti na me say sika na bibi foforo na se we dia wa hwe kro ma anware o anya be na me ne tia ne de te so obi ne kula eya oba no enya sam ke 20 me kam se ma me ni beja fi se me ti me koto akola na ntwene for me ka sanya na me so me say o ne be ma ne kire so hu na ne wo mu na me na me ba no fo enya no kura me fa nto akola ne so se ma ble me hu se ni suba ya ono ne so bejeje me dia ne ba hu de meye na se bibi so do bi dia so ma na se me tu wona mo oba pani no ana me ba pani no me won na mo 20 years when you offer tia was we o me say ya fa bi ne na me ma hometi kakra ne benye nya dia obi ya de pa what you say na wa yes o pa o say me pe no catch us for my many place o pe ya Asem ma ma to ye mu ate yo ma to ye ahane Sompa Asem Mpe Nipa no bibia be kama pana mo prophet better yema prophet bishop na me kwa dia sem we pani sem de min tv da sem me pani sem de min tv da ka obenya kle sika dia akoda wo se ka me pedi ka se be ye dia wo se ha me pe asem me ye hu prophet dia se menyo onwanwa Oh, yeah, Asem. Prophet, akoda no so opebayi no. Nhwe se eyani adi bi na aba no so. Na bayi no na wa fa akira kwa ji fi se wonya ka so ope no de ye men be obetimi operate. Se bia na onya ya ansa na mokọ ho a. Okay. Obabo ni din akwala ndi ana se. Oba no ni din de say. Ode ya jimai. Akwapa no kwafo. Mama ya jima yeso 11 years. Na tatisa opre no. Jack Chan ne jetri kura mfa omo ho. Amane ne hawo ne ka oso agu ni maame so no.
ano aden yɛpɛ sɛ yɛhunu sɛ saa adeɛ na ɛha n'agyeman no anaa yɛ sa no mfrɛ no ɛyɛ sunsum bi na ɛyɛ akwalaa no saa ɛmbra me sɛ nifa nyɛ sunsum a nkɔ benkum tɛntɛntɛm ɛyɛ sunsum mu adeɛ na ɛha no aha yɛ kwan ho nti na menkɛ sɛ meka no asɛm kɛsɛ aha yɛ kwan ho ɛyɛ sunsum ɛyɛ biribi na ɛha no adeɛ no tɔmɛnte akwalaa no saa prophet ɛyɛ ɔno ara ne deɛ anaa obi na de maa no ofo maa meba yɛyɛ akwapa no kwafo yɛpɛ sɛ ɛhu sɛ adeɛ no ɛha n'agyeman no ɛyɛ obi na ɛde ama no ɛmmra me sɛ nifa ɔno ara na ɛdi firi a woyɛ mu ɛnkɔ benkum tɛntɛm obi na ɛde ama no ɛsɛe no saa na mɛka no Everybody na go pon bi an pa me boni already. Ma ni nsun we dey say anya adwuma bia. Amfa ne mla. Yi afiri so. Everybody na go pon. Everybody be bla. Anya sa dia ma me be wu agya akwala no. Onya say mo de ba ye hoda. Amfa mla be yi afiri ne so. Mama mi we nyesu. Nyesu kra. Me bra ho pa o. Bro. Ka ewiase abrabọ de ene me ka na fidie wi so. Na yenyam ko. Ka oba ta bia pe de basibire. Na oba ta bia so ka social security oba. Na ka ba bo aboye mintini ne atwotwo wuru. Ka we ka nurse ni pa o. Anasa no le shata na ya na ye me fe lawyer for man nka no mo me sele mo na sisi we be yi we de ne de enya de bi a ya din Oforisuo we de enseye so sha or 11 years enya hwi o we de sekitua bi on kana kuma ntunu yem ne hian so de ne beduru me nkyɛn me yi afiri ne so we nya adwuma bi ama abɛsɛ akwala ne daache Prophet Joseph Mensa kasa. Papa wo ejo na kasa se ya na me ho Antonio. O me don so Oforisuo ye be ba no aboa ye hwe. Mimi ni guo. Ye be ye afiri ne so kra. Ma me ko akoma to ye mu ate. Ko akoma to ye na prophet anya kasa de no akasa. Producers me hwe kwa me ba so de ne ba be ba. Na prophet hwe no boa no. No father se bi da. My telephone number is 055 44 77 959 055 44 77 959 and I said 0541 40 39 0541 40 39 ɛyɛ santaseɛ nyinam fa Jericho Junction ɛda kyena ne ɛwɔ hɔ a yɛhwɛ nkrɔfo wo a wo baabi anso wo ba simu ntam na bra ntam okay adwada bia akwapa no kwafo Prophet Joseph Mensa break nkran mami wonya na results ese bibi akoda ɛyɛ die beya ɛno na prophet se kwa bra na wo pa yɛ fira akoda no so ɛyɛ asɛm o de ne shisanka Yo, abrabo na ya bo no bia won nkra bia ode ba wi ase. Ya semu. Ye obi so obekra no ha be ye obi be different, but e wo wi ase esi. Tumi de bia me kan se onipa to a na wa do ho agya. No abo ho bai. E sa na okra so ode beba na ode be dinya, oduru abobo ano na wapem. E abrabo. So far as na de ba wi ase doesn't mean say ne awopem ko na obeba be ye. Obi ba odi ne nkra so be ye hawfo. Eno no akra de aba. Disenya pie fie sa si ebetu o sey ntu o na won so aboa ho se ne ode ba na ontim fa menya die bia wo so no wonya wasomdue e ne efifire busuo mu wo fie ya ba ifo half o ti ase but o ba bi ode be ko ontim fa ma boboa no wo mini so mu wo fie ntumi so mini miamaye nti wo bobra o so hunu ni nyina na wotima nya ni je de ama okra ese nipa wo so ope ye tukura wa nkanti o be sa akofa nti e ko basa de no be ya wo enya asunsun aso bia na waye watena baby eno de bana gan na de ne kohwe na gia afi twina wo ba no aya afi yi no watimi ehunu ne wo ye dia
maame ne ma na bo nto ne yam ne yasie bie asipen na ne sesiesie nso undimi nye bibi amfa nane no nti wo de ense wo find solution to yourself no wanya asomdwe de ama na abofra ne tie bia 11 years de otimi kamedi onimbone enim papa we de nya de pakora ono ama na ho kwan no onye mu no onya asomdwe enya de pe meboa no sebe ne nsa kan ne na kakra no de na ode aye ofie ho nti nya de o so me na ni jin opa o nyame adifo o meyebi opa ngo ye konfo na ngo kom sa baye na de titifie no a obi to atade mo no kra na ha no no nya yarepa nti esense mo mpre nyare sa yale wi no mpe yale foforo no mva na nti wi ase na ya emu no Novigi Studios ewon kan Mala Mabase first Kokoko Street de so pe ho na Novigi Studios wo orofo Novigi Studios no mre si ye twamfo nyini a efe pa de wi wo mu film ewo Ghana ha enye yi kura na se ye kan video se Ghana film a ye shoot pa de a orofo ma Novigi Studios emu sa akwan so aponto ne abani to ne yi nyina da Novigi Studios obebo apa na no ada eye bi o mo be cover ye no na eye no ankasa no chami tusu so na kan eye grade wum omo ba eye no a se do mo si boa wo ho no enya asem keto akura odofo ye ko na ye fa ye ponto abadin to ayi yo no nyina akoda no Novigi Studios se ye mfonyini any video nko ade 0574 715778 0574 715778 Novigi Studios na make am for nam dia ma tago heba Mr. and capsules in frawo na tago heba Mr. and capsules e na nwumede me ma won tia se we be ma untumi enyina so enche na eduru ba bi kura no ntimi mpagye wu na ehyem kura na adwo ma no chi sa de no kura watenka wo fom so ye oba so ye be ma low libido infections ahodo nyina da tago heba Mr. and capsules enkope bi ye mobobi ye twitwa bi na nwoma nkon kan faman ba bi eto nduro tunuro wo man gan nam biada ubenya biato 0243228296 0243228296 tago heba Mr. and capsules na make am for na media ma na nwoma akonkan ye di owu be ye de asem o simple store menua ba salo wadane bonkum so salo adane bonkum so ya memne da na ye bedi ne na awotweda wo asante mampon simple store broni fite ye ya asem o ya asem yantia Sofia se dikuru Sofia se dikuru na sa Sofia se amekan na adwaben hene na na sase no Sofia se dikuru mo yentafo sa Sofia se dikuru fo kakra ne di hina na penny beso me na fofo so no mo na mi mu sai ba ko no bo ba ku chi dom bi obeku bia Sofia se aku Sofia se so ebe ko ho nyino be me yebi Sofia se me fa akwa na so sa ade se umpewe no just ya comprem we comprem akopa krantie bi awe ho de ya tutu maku wo ho na watwi meku ayi ho na sample for je biku mubusu ani pa biku biko de wayi miama sa wayi miama biko adai mini de mai no onfa onyewe we chira mefre onfa biko mimi nwa ba biko wayi miama kwa baba wan se bayi no pe ewi asensem do so yaw amin che Cynthia wo US okay oni awo frema amodro na min che mi nwa Kofi Usu ono so wo Germany ono so person betina Ghana Sida Sida dey see pon Sida worship center ye pon ye kwazo yan koyo Sida ho on ba bompa ya no den we mu na ye keke wi a no mo so barum bitu ase o Sida worship center man for ya dan se ye agina tum oni pankasa Sida papa yi friend is a manjia o pebrem ne jia no jai na Mike ya said ya san ya Ibrahim yaw ma me no sun a wo sun nyina yaw emu yaw yaw bia pebe kwasi agru bia so mpese oba wubi yaw mu yaw
sɛ wo ba na yaw ekodu mpɛmpɛ so sɛ wo ba sɛ wɔn deɛ honhom bɛyɛ honhom wɔ paa yaw ɛyɛ asɛm o na bɛyɛ yɛ sɛ sɛbe huriye o mogya mpani tiri mu da edu mmerɛ bi a command yɛ commande wo wɔbɛwi obi deɛ nti kɔfa wo maame bra maame no so a wɔso nyinaa ne yɛ saa nɔma no na yɛnte aseɛ bɛyɛ ayɛ sɛ nkura ɔmo so no na ɔmo sua no honhom no bɛyɛ yɛ sɛ kura nketenkete no so ɔmo si dɛm ɔmo saa adeɛ kyɛn akɛseɛ no nkura anantɛfrɛ nti wohwɛ honhom ewiem atumfoɔ ne asase tuntumfoɔ ɔmo yɛ messenger yɛ soma wɔn nti yɛ ma wo command sɛ asɛ regional commander catcher sɛ kɔkɔkye obi bra wamfa na ama nsi ha te maame ne su a wɔsu nyinaa no sanka ne ba ne so ɔpɛ bɛyɛ na ɔmfa nkɔe bɛbɛduru mmerɛ bi no kɔto sa no ma asi obi so a ka kyɛ nsonso mfiri yɛ so ahohom mpanifoɔ no bɛsoma no ɛnɛ deɛ ɛnam wei deɛ nam sɛ ne yɛpɛ kɔfa ne bra nti yɛbɛsrɛ maame no su no yɛnte n'ase wɔ kwan bi so ɔyɛ ɔbaatan wokɔwo obiara wo ma sɛbe ne ba ɛyɛ oke a na santema mu adeɛ na wode gye wo din me ba na ɛkɔ do na wode adeɛ ɛkɔkye ama yɛaka kyerɛ sɛ ɔba yɛ bayifoɔ yaw asantema mu a yɛde bɛyɛ wo koraa maame onya ne ba ɛyɛ bayifoɔ no ɛba saa nkora no so ɔmo mu hwehwehwɛ ɔmo nsuo hwehwehwɛ because tumi ekuta no no obi nkuta wo te maame no su a wɔsu nyinaa no wɔsu nsɛ kyɛ wei sɛ efiri obi so a ahwɛ nyame ampata na ɛba me so na ya ba me sika wo nyanya ka ho bonya so mo je e bɛyɛ gye bɛyɛ maame anya wotɔ nti yɛ bɛsrɛ ɔnka na komanto ne yam ɛnɛ de bɛyɛ deɛ sɛbe mpɛ aduasa wiem atufo sɔfo sɛ sɛbe wasa koraa na nyɛ sika wu koraa nyɛ kontomire sɔfo bi a bɛtena ma bɛyɛ abo ahwe fam na ɔmɛ nti mi de me pese me kan nyane se maame nka na komanto ne yam na ɔde ne ho abobɔ yɛ deɛ nso bɛ fight ya sida worship center ne sɛbe yɛkura yɛ hanom akuku damfo asɔfofoɔ ɔmo abɔnten ne ɔmo ha nyina no sɛbe yɛ kan ɔmo nyina bɛboa ma na ɔmo ayɛ adwuma ne de bɛyɛ deɛ wonya sɔfoɔ yɛ powerful a sɛbe onsuro bɛyɛ bi asa ɛyɛ maame nka na kɔ esu no osu na awerɛ ho na wɔn obi nso nte na se emu ya wo ba wo ba paa na wo ba se wɔn deɛ hunhunfi na ɔno de ɔpɛ so de bɛyɛ adwuma ya onye yize saa o maame na brɛ wabrɛ akora no nso amoa no wɔso ɔpɛ short ase nti yɛbɛsrɛ no wɔnhwɛ na ɔno akora no nso no deɛ yɛ kan ɔmane ti mu nyɛ ne dɛ na obi a bɛyɛ ɔso ɔpɛ deɛ yawo ka na fidie so ɔte kora na nyame ampata kora na wakɔyi wahwɛ nti yɛdeɛ yɛnka no asɛm yawo wo na waka ne kɛseɛ yɛdeɛ ɔmuna samwa yɛtea no yɛnka biribiara saa yaw na ɛka ne kɛseɛ nti bɛyie no wadaroma woba no ho baabi ado asɛm bɛfa mede me ɔmna asɛm a mede deɛ meka kyerɛ sɛ mesɛ ogye mu na wo maame ho ntɔ no ofuo suo na ɔnde wɔ se ne buafuo nti wadaroma woba na ho baabi abɛfa ya ɔnyɛ yize yɛka no sɛ ɛnyɛ yize yɛne yɛte ase hwɛ wowo ba na sɛ woba kɔ saa situation mu a ɛnka ɔbɔkorɔ no kora nkɛyɛ sɛ na ɛduru mmerɛ bi na ɔbɔkorɔ no yɛkɔ kyini ku na na ho atɔ woba bɔkorɔ no sɛne tie bɛ ne cap bɛyɛ ma tutu ani aga oba ne yaku ne da no na wɔsɛ cross na ɔde bɛyie deɛ akora no wɔsɛ wo ahwɛ da bɛn wɔn nso wo mu hu ntam saa accident bi abɛsi wɔn mu etu wɔ bɛha wo saa ama wɔwu afiri wiase ɔntoma nyinaa wɔbɛtɔn because deɛ ɔba kɔfa baabi ayɛ ka eti maame no ɛyɛ big problem but wɔde abɛdan deɛ nyɛ problem saa because ɛyɛ mu ɔden ɛno na ne yɛka kyerɛ sɛ obi wɔ hɔ a wowo ma na sɛ wo ma no nyankopɔn yɛ wadom na wo ma bɛyɛ 5 ɛfiri 5 kɔ 3 kɔ 4 ɛkɔsi 10 sɛ wo ma nyinaa dwo na sɛ bɛmpɛ ɔmo tie w'asɛm a na wada onyankopɔn ase ɛnyɛ yize okay 0551 0551 0548 na 31 ɛnkɔ homa ne so ɛyɛ asɛm o ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa o
asem o do anwumre say ya mentiase enhoma no mentiase 0345404528 0345404528 na yekọ ni enkodi nkombo ewo nhoma no so asem pa se Kevin ba no obetra na odi nkoma ne maame anane na natere na ne jeje oh yes kura ne kasa maame ne je wonko ade so obey yes ya kura bu ohun na otimi za kura wo be yi akura bu nso ohun na o amfa maame fo na timu se me be de emfa ampa nso emfa 0555131931 stella obi amaso obi abayenko asemo hello kasa hello anzu bi hello asemo mentiase anwumre hello ye awuri tupeni watafulai yentie we katachie so ayina metata mekakaka immigration again na si o magin suka so mde no ko na o manfa so dana haro aye enipa bi dia na omu yusu o magin gidi amafo sika na ayi sa program mi di bremu mase ni ba never any kuba akodi onu akasa ni ni aketo amaami ani sisi ya ya weti ni sorlanti akobon pesi wo te wo wo ye mo immigration mo ye management ye so on fix you bi amo abede de na akobon be 20 million wa fa ko ya na ko maami ni da de mo 20 million ya sign a number base ma ko be 500 ko fe na ofa ye ti ma wo dia no adi ko sika ai se makaje ko ba me damo na ye ko ke ni na se ndi ko mbia me fa so mbabu aro na dana hanu ntu bia ti so mra se nsa ye di opesa asem papa protocol no se protocol no kra wo post wo Ghana ha papa sa protocol no asem o ye wo kwan ye fa so afa ni pa adwuma wo mem no mumie na mentiase said they don't want to pass through the good channel no mumie mo ya protocol dey chuntwada because right channel na fa so no asizi nipa na so fa o pa so beka to se o yo ba butuo na onye odogi ansa no afa ti right channel dey anya ebi eye na say bi aboka bi aboka mentiase na san panfo bebe o mo bed is our office ehihye baby o ehihye baby oh yeah ya curtain se o ba yo odogi sisi ansa no afa secretary beka jo say boss say no receive bia no sha ho o su efie nya nti dog no we dan ababo nti sa ye se ye fa right eye ni de oboa entwa bi entwa hello entwa obi da ye asifi obi fi a we say protocol no de asi protocol house amina me ka cho ya o de groma to kro da ha o de money show for Bridget Nkrumah dodo no afen original ene ye na woda Bridget Nkrumah we free usika ho usika so de ma birthday o usika brante Bridget Nkrumah no dodo no afen original ono na eda TV no so no nyame nhira no na onto no ngosrem na omano enye oba tampa da bi obawo no atumi anya adwene de atete ne mba se osi akroso ne na no mebusa na se so obagye ayi adu na adu bi o me ho why usika what the why ye yaw osika usika bagye adu osika me pon am se ni machi bi why happy birthday nkoma Rebecca Japoma wotontoma okagitia edwa kese we free Ebenezer Tuku amankwa o ye adwuma konfa no che teaching hospital we pathologist okay ma meno na daso no Rebecca Japoma wotontoma ya wana di we buy we producer obed na do we buy bi we mama Silas so birthday Silas so the birthday there minim say ya no the list the jeje birthday we so aka Emmanuel dodo no fan Atizo
we if Dr. Silas or Silas and cancer. Silas on time for my mama. There be Silas. Silas so the maba pa. Or the maba. I mean him kwa mo fa so the ba. Sitting there for so no music. Aka Emmanuel Atizo. Silas say happy birthday to you. You need Mpe Nipa. The odo sabe so bia enyi nhira na ensai enyi sika. We papa we opani Samuel Kwabena Amoaben omo ye na yie na wotwe twam yi na madam Akuya Sewa oton spare parts e wo kuma se dwakesi magazine ono ne papa nimpo pa omanfo ya ade pa ko no Eunice Ajiman Boaten enso Sompa weka baako Helena we cleaner ninwa nimpo pa adia mami adia to nani wo sie ne papa ni boso me mienu kra ye de ne ka mienu ayi betua ade afiri aha na ye de Sompa Asem Mpe Nipa no ebesie Nyankopon ya adom wo kyena da ye ba adwuma eno nti obi bia da wo how amane da ne so on family da Sompa Asem Mpe Nipa ye be kɔ no mo Oforisuo Aboagye me ne mapamfo ya kram ye kɔ long time